Ghana de shima mami mamuni na chima makwaba. De Ahenkan 93.3 FM so. Ebre aso sensema dro esi o memu ne amahodro so. Misi adwana no pedi ba so mo se. Anopa no nsia akan kase de shima ma ensem de biasi pa. Na answer meto ensem no de obetie bi no akere no. Momodin adimachi e Facebook live. DJ Kobike Adaroma wa tamma tumiopo enenso mi jala bia ne de jai mechin sofo reverend sofo onzo mo bo atade bia na mo de fita bia mia no minim no kama aze pete no enu bi ne madondo na nya asem keto ma yefe pa enti dimachi o Facebook live o hwema ho fe na de wadwe nchen egu o mekenkan ni na de ma YouTube nso obehwe Ahenkan 93.3 FM now the adventure no atono anopai ebusuansem bia obetie ene se NPP amanyoko no e de bre ene don potia won be champion fo akotintim nkata so mpeso mutu franka no won de bre na beto abontia won betoto won nyina ano me de sabre ni na betu dwa sanso ene meko emfifi mantemu ukomensi ni ba kumu a ene nananum atrankonya ene adwadefo etem kai se aban woma bankrat pani onhwan ne to akonye sanzo muade metrabo sompo akobi man so meko Kenya na one kaka from here influentially they crash car ba kufia nipa fria womu ansom de ko hyem se dimayaw ekowiase nipa baburu aduonum 50 afem ato nanan wonsedo areho medimu nsem ebeba besom anopai wei ene afofo bi na no probeti sa no pa no nsia akan kase na ya na odi adwenche na fo no se dem din kankan no na makenkan fefefe e di ama okoto sabo akrama gina pata so a na nipa da sani ene pagya ni si wono sanso enam dua so ena homa ehusoro aha meti ameka sei obi adaroma eno abo me ho ka edi sika tumachi bam te sa akwara ketu osua nante ede ne tena konwam ne ede entoma hyehyɛ na chi a oboa chenze de TV etim no anse otiti aso saa enti no ahoɔden amanyam de kenkan kase aseda wampam aseda soko dede wakonakono to so babu no wasi achim dan twam kodidwa enkoma Empress Empire and Pub eya one no ending sawoso na me de ho nsam ni na ba besomo rich drop natural mineral water wo mo tonsu krojin ena obi nso epe asase ato ana so de behind nso a oni problem ni mienu na se de ode behind no se obeton oni problem opebi na ni abre papa ejumekuo onye ni papa ko ejumekuo ti o mani abre pa why already a ti o mona so ena sanso no obi nso epe store container ahan ni mi ne ma nan we nna no medimu nsem ebeba besom eni die kwan so afi abusua ensem no ni nkyeremu ene ne fitiase me ba be frase na information centers buru aduonum kwaduosia ebi ewo bono mantemu be ko be ba be afa ne life ebi ewo asante mantemu ena dodo na wo epoye mantemu na epoye mantemu no oko achim abenase a aguna twafo information center eno ne papa no de obebia gaga tuga udisia obetwa emu odin no biema Ahenkan FM enti aguna twafo information center achim abenase obiem se deja oko achim okumani aboabo aka abonhwa eno nso ma biem se deja oko ache krom zevo akwasie wua chirimenke na nasofo ono nso biem se deja oko achim botwe oradwo mframa ono nso biem se deja oko asene amempa information center eno pena the whole Ghana ebubokube so ena asene bangalo adwene baku 14 information center aka chief driver asene manso across the district ono nso abiem se deja afi nsam no ni nkyeremu ane nfiti ase eniemidin edikwaku enin kusi buadum yenkoi Ahenkan FM what wasum sesi o mai konkro Ghana kabimam kabi amemu adidi dwumanti oman eto kakra be gigigigi na no yedema amanyofo na yedema amanyofo nso ana wo mo da ye mpuntuduma ama oman Ghana sadbe ya timamufo eti oman ni mu ene wo ma to santene koto aba ema saa amanyofo yi wo betumi aye de oman no epe na yakoma pe na ye ho atoyen na me yatumi atene oman mu asomdwe mu na ekoba ne se ba ku tua to na ba ku nya dwuma dia eno no ede asohye pa ena eba
na amanyofo ya kabam kabi amamu nti tumi yɛde hyɛ wɔn nsa de sika nyinaa ma wɔn nso mfa nyɛ mpuntudwuma no ɛno nam so ama samikin party baako no na edi ɔman so mprempren New Patriotic Party NPP ɔsono kokroko amanyɔkuo no wɔn ene di ɔman so sisie ya yɛbɛka sɛ amanyɔkuo ebu ɔman no na wɔn bra so a wɔsɔ yi nipa obetu franka ama party no esan sɛ onipa odie no mu sisie ɔman panin na nadoda nkɔkufuado onye twa ni mfie baako ene fana aka ni wiepe eno ano no peke ngran one Ghana edi nkra suno eno nam so ama party no abie pono ato so nipa bia wa wo hwa otintin utete hwa obobre hwa wo nkratam na obetumi abeye frankatuni a bra betintim nkrata ene ewom na ebi koi papa samiken enipa makomaku edu 10 ena eyomu tomako tintim nkrata se NPP amanyoku a wo mu di bra beto no ma ompo obi obetu frankan wo mu nyanya wo mbedi entini pa du ena akotintim sa enkrata yi eno nam so ama party ni hyehye no waye se nyame bua ochena eye adwoada July bosom ne da toso miensa eno mu frase atenase na wo mato nsa frɛ enipa makomaku edu ni na nia bisa wo mu baako ya betutu obia no ayeso nipa ni mu odin ana grobi no babedia na wo mahwe aye no nso entibireni beka sa vetting ebekoso nyame boa ochena abusua members of the vetting committee right Reverend Onimnyamfo Prophet Mike Aaron Okwe former speaker of parliament ono na chairman Emma vetting committee no Onimnyamfo akwasi mu akwata so afọ hwe Ghana akwan ne akwantempo dwumadie so osanso emra hyebgeni ewo kwaben abeto ampeso aso ono so timbi Onimnyafo Steven Abankwa asechire emra hyebgeni Onimnyafo osei bonsu amwa ono so emra hyebgeni Lord Oblite Komi ono so emra hyebgeni Lawyer Frank Davis ono so kahumbi Madam Rita Talata Asabayiri ono so ekahumbi Onimnyafo Hackman Owusu Adman ekahumbi ena Madam Adelaide Ehwiren ono nso ekahumbi vetting committee no enipa ewom no eye maako edu baako womo ena etenase ahwatoto ne mama enipa makomaku du akotintim nkata no womo atoto woma no na party ni hyehye mu ni sei ena omo kono nyame bua ochena eye July bosom ne da etoso aduasa no July bosom ne da etoso emiensa no enipa miensa ene beko na sa nipa miensa no owura lankojo tramatin kahumbi ena Dr. Alhaji Mahmoud Baumia enso kahumbi eni owura bako wo ma hyehye ne sa ade eche ne benada Onimnyafo Kennedy akompre kwa Japan ene wo meke kan wo ma hyehye sa edi akosi bra ebesa kura eno no obi otwato ayo Onimnyafo Francis Adenimbo ono ene twato kura ewo vetting no mu entabusia sa na NPP amanyoko no party ni hyehye wo ma ye somo de babetenase atoto ni party ntim kratani na ano na wo mo ato wo mu dwumadi eso Ahenkan FM what wasum entivati ni ko wi a amanye beba menko emfimfi mantemman meko mfanteman abeto ampeso aso kro ba ko a ewo mfanteman amansini mu na abeto ampeso aso e de salt pon achemfo na salt pon achemfo enenne ohima ene ohene ene adwadufo mpenifo a ewo salt pon aka bom omontuma na omaka bom ti sakrafo mo ka bom akobrim bema ba ko adinse hunu nya sam kitu abusua na asema mo de nam nina ne se wo ma ban kra chipani owo infanteman mansiri ni mu Onimnyafo Ike Lord enu omse papa mu ade bako onfa nipa nya hwe ubehu ne wa ekusu ochinsuo a emuna ubehu no aka ne to adwom ochin ayi achechede ado nsa akɔhye ne to achenzu abomze anza no jejem ubehu no wa twitan no wa twan teze onfa nipa nya hwe ontenanim entiama nipa mpo ekon no mpo so mbebe no akokom nsem anom ne na kudinsa woso ana bibia no de ba koto nanim sa bankra chipani na yesi sa de we waya mazesei wakokasa tia gwantu ahema owo sort pon enam so ama nana hema nso adwalai papa na abankra chipani Onimnyafo Ike Lord enu America na semi
sa enuansa nneɛma a ɔyɛ no ɔde ayɛ adwadifoɔ ɔde ayɛ gwanto ahema ɛna ɔde ayɛ nkurɔfoɔ bebree enti ɔde kɔyɛ gwanto ahema na ɔse wɔkan yɛ ampa ɔnso ɛfantefoɔ wɔkan yɛ ampa dɛ krakye da ɔmmuadze sɛ ɔmmuadze ɛna dam dza ma nso mede me ntoma bɛbɔ agwafuo ɔde ano enti sɛ meken nana gwanto ahema ɔwɔ sɔtpɔn nana ama tachiwa ɔtɔ so mmienu ɛna afi ɔhempɔn yɛ ɔwɔ sɔtpɔn nana Jan Ankwanda a ɔtɔ so maako enson ɛne adwadifo nyinaa ka bom sɛ aban krakyipani ɛwɔ mfantema no aban animanim yɛi ɔhwɛ ne to akunya na nipa ɔmu adeɛ de wɔn ntumi ne ɛmmu ɔman wɔn ntumi ne nkyekyerew ɔman ɛnyɛ mpuntu nipa ɔmu ade ahantan dibira wanya nti ahantan ɛne sɛ sɔtpɔn ɛne dia enti no wɔn se sɛ ɔyɛ ho ahantan wai waso ɛne wɔtintim oni ase baree sɛ ɔde ɔbɛkɔ so ayɛ san dia wɔn ka kyɛ aban sɛ wɔn kyerɛ ne sɛ asase no wɔn na hwɛ so ɛna wɔn de ɔno bɛyɛ aban krakyipani enti aban hwɛ ne to akunya ɛnmanim yɛyi ansan so na aban mɛfa kuro no na ɔntu wɔn na nipa wei deɛ wɔn ntumi ɛne ne nyɛ adwuma na nama tatuwa ɛne ama ne boni ɔhene ba nyame dɔ Kwame Adex edi nkɔmɔ sei ɛna kɔɛ Oshiam, no sham, na some in a hemful. Yabam watch here. Into my bomb, he paying amende. Many pains for the barber here. Because on hini piala yakwa watching. This the MC, but to my catcher me or him, Sabi, my yen on treya, sir. Na yen to me in Sinamai. Yen to me in Sina here, my Sabi, your politics na ye, a money ye yeshe. This the MC, but catcher me or him, and many a him for na hima, yen on treya, sir. In a yen to me in Marba him for no salmon. Once I'm in the Sanana. One pass and papa and can't MC. Over naked, walk on because Amala or Kadamassam. In the maybe Sunday day, MC, it's so for her, it must be so for hospital. Only the first officer in Ghana will be the 103 in him or catch him doing you. The better will be Sunday day. The MC now. I'm your him, Mitzi, at your hospital, Abamanado, and Minna, paying here now. Ababoy, I'm will be the 103. In the MC, bands know him there. So for hospital will be the 103 because on way. So when Nabo matching for ma in the market him one kasa na respect about the man statement no making the chairman there he action for him na him get your better hand on na me hu there you ntumi yin yedwo onipa amotini ni eye gwanto ahema owo sort pon se bibia ne so pobi adwane atoa na ono ema no ono na ya wo mu dwane toa ne pa enti adwadifo ahema ni dwane toa no na ma tatuwa a otosumienu na otese aban krakyipani ne nneema oye ne bia waye bia kire no bia fanani so papa enu achi ena ohempon wo sotpon achemfo na Jan Ankwanda ya otoso enson so kire se oyeno kwa aban krakyipani na nyinsuade baako de ombuni pa onfani pa nya hwe no oju no wo obotu amena 14 feet na aman omunyi pa kolokolo pudei enti wo ka ja ban de aban wan hwani to akunga na wan pamna mpe won so beti na etu aso kan biem se aban krakyipani onumnyamfo Icloud enu a won fanteman won mo ka cha ne se nimanim yeyi onfa achopa ematuja sene senti sa wo asase a nananam atena so ayi apaya gunsa ama asase ya manoma hweso ama krono anyini na abaya yuse behwe kronsman wo amamuom a na abaya ode omani betwutwuru fom tisade a enmanim yayi sa nnuama na waye na entwaye no kasa wakokasa entwaye wo dommu a enya kokoam mpuno wo mo ka cha ban krakyipani ni se enmanim yayi omepacho na Jan Ankwanda se oyafun ya no na so ama maye saade no omepacho na so anya de sefata ode ne be famra kwanso pa no so o kire ne se onye small sa ti ohwe brofo guo yentie na Jan Ankwanda. I think I personally am going to consult my solicitor and other chiefs. They will also do so if they want to do so. Make a statement that all chiefs from Sopon are slaves or come from nowhere, and that you are going to tell us where we come from. It's insulting, reckless statement made in public. I'm appealing the MC to come open and apologize
to the whole of Sopon chiefs, and then undeservedly apology, which make the Sopon chiefs satisfied that they are not being insulted by a person of his caliber. The MCE, we have not personal quarrel against him, but his remarks and his attitude is what makes people very annoyed about him. So whether he's removed or not, but the eventual thing is that if he doesn't perform well or doesn't respect the people of Sopon, then eventually he has to be removed and then somebody else could be put in his place. We aye ohina wo sort pon ewo mfantemai mansinumu. Nana Jan Akwanda ya otoso enso na nakrakra no ena dwadifo ma ne mema bia titunu poma no po ya wo sort pon achemfo. Enso kire se ampa na sabi wo ma dwadifo yi ade omo ton so mo sora no pa wi anwumre kosi dwam enso to awi abo se wiom ye dede ni no mo tim no mo ton ade sika ombenya eya aban so baji bi se eto na nipa mo tito ya koma ne se onye eto no na onfanye mpuntuduma ewo sort pon achemfo yi onimnyamfo Ike Lord Enu abanka tipani na se onfo nya hwe omuomo a na enu se nje se wo se wo mu yi omo yam etua eto mpo wo mse no nko anti ebu amabam so betua to no amano sanza hwe sika yo modi mani okotiti sika na keke unhu ade papa bi ode beye omunipa enu nti omo so to aso se dia infunu kani na wo mfo wo mso 2.3.6% enti abanka tipani no aban empam no na wo mutumi enene ntina sort pon achemfo man obakwado da on this in one season na one fa achemfo this one face no on yam puntu ejuwo ubanmu boda mehe na to no ye 20 cities papa yi bai obaje 40 cities why yam ponsen of ye ntua na 20 nye ta so onye ye ni na na chukran mpo so bi puntu di bu okwam hampa nta onya hwe onfanya bibia okrai mu ye market okohwe ha o ba ye onwa ye get na asai this wa ha ohu wankasa ho dan to him ya nan so bai obegina ni so why ye get ni na ma ye kama ohu wan so na ma ye because mo nya ni din ye ntum kra okrai mu person what the keepers mpo ba ha chamfo brechi and what I think ko mangasum ne tantin dai Pado, na this one shot to them. More ya did watch before me. O me ansan kan ya ba tin ade. Ya jina be naked demonstration. It's me touch by the MC in what is on my hand. O sa ke case ma na da me me yon kwado. It's what is on my hand. Yen kwa mezo ogonu mu. Yen zama nyina akechi ya sanala. Ya te there. What we market na command kesin. Onu do ye. Oni nye ye kura. Se wonyi na sadamaka se yo bado. Ya bo wuro ye hu. Ya bo naked ya da akosoro. Hey, naked dia no dio. Naked kwa oye trepa, naked demonstration. Hey, na banka tipani o mu ade. De wo mu kan de. Mimi de mi hu ni subanda. De wo mu kan mi express de wo mu kan. Ya man boni ohen ba nyame do kwame adex. Aye de aba wo mu shada friends dem trefo no mu de to manim. Hey, kodu se wo mbe bo kwa pa yo ye kire de na za no den. Hey, entina otwon ma se sort pon for ye naked demonstration na ma me fui awro mu ni na asafribu amodede ye anu zo mbe wuri ti wa kwatreko na wuri just imagine ye amodede ye asafubo san so obruma kuma de pejane osune chini abua amamfo munya botre so de omu ade munya botre momfa right way na mum tunu mfiri wono mo na mfa somdwemra ebusia obi store ahan eni bre so pa na store no ewo fiti aboaboa kosi asene a oyoke container tuo container bi a ejada so hot cake a ena obi pe bi ahan hyehye ye kan gu nsem na ohwayo lem me patron tuo container fiti aboaboa kosi asene ewo kwan ho baabi na ode hanya ana de siufie na pese ode hanya ka che ne empemesi kwan bomodin afre 0545 950502 0545 950502 na oni nipakro NDN sawoso
sanso eno bi nso epe asase ahan ana said de wo ton so a oni problem enti se uwo bi a ode han ana wo bi a wo ton asase a eno so frɛ adwumakoi we de company enye nipa ba ko company ena epe ato ana wo mo ahan pacho asase ne fall between Jubilee Hospital abesi Frontier Filling Station wa atema boabo saa bia emienu sa asase no within inner me pacho momodia frɛ 0244878763 0244878763 na oni company no ending sa so sisia na ani braba Rich Drop Natural Mineral Water yinsu krotin ase onya bi no ma eboa papa ensuo eyenkwa onche se ase banku ba emutu fufu eyenkwa da bi de bia beti ensuo eyenkwa akwa na okoda bo nsam jema o se fa nsa tia so nsum be so mmirimu no nim de ekoso ne minim ekyere se water is life ampa enu ntimi pato se opensuo anom a ebema wasomdwe se unkonya typhoid unkonya yade bia enkonfa adesronku bia mro ni pedua na how bia mrewa Rich Drop Natural Mineral Water na nsuo bia awodi nua ni pedua ni hia efiri nsum no ni na bi wom nsuo bia onum a wote enkasa mpa onum ni pensuo nsuo bia emu dawo na ehwam nso nsuo bia ne bo dafom ti ebia maame ana papa ana wobufra bi peso tuntonso no nya ndwe te kakra ukotusa wo ton a nefo a efunti nso tumi ton enya mfa so kakra faso nti ne digwa enti Rich Drop Natural Mineral Water die trimu pa etai owura Patrick Owusu etimo di bie sa company we ya operate a adidin wodan ba bia o de sheda ko gina odan me pensu papa to nso be na me to bete Rich Drop first na ne efe no Rich Ice Natural Mineral Water se yasesa di no Rich Drop Natural Mineral Water eno na obi anom bubo bi na wankasa to bi numa obedi adanse o de me bo bebre me uko mi fia enoa na me bobo noa na menom onuma enzo ni nice enti pe bitonum se obeto obadin se o ware se o ye program bia per Rich Drop Natural Mineral Water na serve wase na ebeti wanim pa eyenso bia ode sum obi o serve obi na wo kwa wetiko enye odududu esanse Ghana Water Company Limited GWCL ahwehwem agye atum sensuo ni ye eyemani pedua ena Food and Drugs Authority FDA nso ahwehwem agye atum se ensuo ni ye eno time pacho one Rich Drop Natural Mineral Water for ending sa so nkrabatan ye mienu ba ko kaso CP ena ba ko nso ewo aboabo Peace Town for 0241 666 508 0241 666 508 ana 0555 250 872 0555 250 872 now ne Rich Drop for endings also Empress Empire and Pub me pa cho wo mo tonton ensuo bottle we de nya mo no mo ye we mu de companies na ye wo enkrane other towns no na wo mo de abre wo mo odan enti wo no mo na koye se depu awukoto a f pa enti we mu de Awake Natural Mineral Water ye wo nkran to mo ya no mo de abre Empress Empire and Pub and Natural Mineral Water mo ye wo nkran mo ya no mo de abre Empress Empire and Pub ena afi nso bi e wo botum bia no nini na Empress wo mo eton bi na mo no mo na koye se depu eye wholesale any retail utumi kotu utumi so koto no baako ohaw bia ni wono mo ena afi eba ne nsanso a de alcohol wom ene de alcohol nim nini na honum na omu tubi entia onu mu ending sa so eno ne Empress Empire na pub no so wo ye mutuo special kwesiada bia me pa to hwehwe Empress Empire kira kwan ewo achim dan aboabo kwantempo no so ye frɛ baby Sunny Star Plaza ehonomo ena Empress Empire wo ehonomo a enomo hye ena afi pub no so ewo achim odan New Town baby akane na ye always sport no ehonomo na pub no wo pub ni din edi A2 pub 0241 456 669 0241 456
669 na wone Empress Empire adinsa also afia busia menko obi man so Ahenkan FM. wati wasum. We are this photo come from Google Map eno no eye Kenya for kasa se wo mu conference so mu kan de ho abusia arewo sema asi ewo Kenya ene se ka akotwa fa omanfo bi so ewo junction bi so a enipa makomaku aduonum 50 afem ato nananom ewo nsedo a awreho papa na asemi esiye no ena police commander owo mpatamu onomo Kenya honomo Geoffrey Mayek echese eyampa enekre na enipa makomaku aduasa 13 so afenwa prepre mu odin papa ewo biaye a asemi siye na wo mu kirema ade no esiwo another region region oko Kenya another region ehonomo ena rewo semisi wo police commander Tom Imboya Oderu ono so ekape so se enekre na eyeka ena efri kwanchempon so ba na mirika edeno enye mirika ketwa enti junction so manfo abochenku ebi twenka obi twan nipa bi obi yese ena kai ko twifa wo so ehona nipa makomaku 50 afem ato nananom ewon sedo ena afi nso emu makomaku aduasa 30 afem ato na eprepra pa eno nso akwa yawrewo sama we yawrewo sama asi ewo Kenya obi man so abusia medon sem amaw ene anope aturi de pepe obrempon opokuware ode pepa passports ebeto aso nansa na mekokra no Simba Madrista Simba Madrista say or shame life every Makola Accra. Okay, Simba me da se pan blessed sounds so the free man pon 2 p.m. O say ni na yembo mpa yema man kon Ghana. Yembo mpa yema Ghana wate na Ghana enkoyi. Encha so kon na Kwasi Augustus NDC Ashanti Regional Chairman. O say o chane pan Evans enin tutuka oboase. O say happy glorious birthday en command the boss. Odumnyan for Bismarck o say aku wia owo oboase o say nyankopon hira no o hira men so pan anopai kasiam dia ba betudwa. When say happy Sunday here again. Kosiada wa hanu say biem. O say fanaform strategy ajibe bia alla. Nti me kasia na watonton zano. Fanaform strategy news ajibe